Ebusia enti yim awre abebio dwabrim ya na to asehene na yim awre abebio apagya sikro mu ena etwagu no na eso papa enya asem ketwa conference was akese mienu the backgrounds afi stores akese ya bebo ma kroma enya adwuma ya ohene muwati se ne kroma ni dina na ho adanse no eye du twem nana nyankwada nyame nkoso enhyiraw na ye bifa boa o manfo nana de ade a waye de ya kasi ya kanke ya beka ma de ache nana ya de waya de wo kwan bebre so bibia kuranya yi se wo yare no akọ hospital no abodin se itiri tuasra me penana nurse for the doctor to no anse di mi ka ko konfanoche na wo kodru osi apana akọ na office ya wa makro mo bebre nya anwoden ebi nya kidney problem na aso kwa ma wa mo enti nana dia waya dia di nyame la bedena se wade man kwa anwode wo man nyamfie wo hane aduonum wanya metu sala amen to me pa me gina ho die I swear for the God me hu ne menka emfa nkyere nana pray abebio nana no adado bi adiama me hu se na enepa bi ne nepa bi e wo ho ha nana me hu something enti nana me nana de nyame no ni me akasa to me ya fe me English ma de oyo bia ya fe se wa hin Solomon nyankopon ama ne nyansa Ebusia miami papa nana to asehene nana yim awre abebio dwabrim kese pa ya nyankopon twedi ampa adumti wapages ne kron to ase no opa hontoma na ebusia dwumadi ne nyasam ketwa kra o na tepa man ne beta bi afina no abrempomfo ya aka wokumase onyina de wani monyam no sunsum ebeta na to asehene na to asehene machi e ma opa dwumadi ne hontoma na ebusia dwumadi ne koso no chese ekire odon nkabo mu dai na yentem se Ghana man esanse se bi nipa efre chichi benchi wo nyina bai o de hwede abrede ekoso na ejenchi ana asofo mpanyimfo afi kronu mu adehye se enipa ye efre chichi benchi obi abai ebo na to ase na abaso na tepa man hene na edisi atwe wampem na maten konwa aka otumfo ma mesen hene abo mu asio mesemeka nanum nyina abrempomfo abenyase nkawe kuma nanum dodo no ebai edi osunsun betetri ebo nana to ase na baso na de entie nsem wan de todwa ewo dwumadi no ase eso mo biem kakama eni die mo a na na be kasa mo biem ma Ekale Chief Justice. Winda na ma vote Wana chi penifo a ba ye. Na before I don't follow penifo a ba ye na. And then I share me energy me awon sina ko ma ya do and then mini na share na yebo we can just never to them with a so I'm right, no beer. Don't so you. Then you are. So that just give the mirror. 2 votes are taking you. On the way, madam. And madam, you bear trust. You. The beer, make us. I'm seeing the answer. See the mama mirror. 2 votes are true. You. So now, Jim Pemo, Mummy Mobo, no shepherd. You separate on that much muscle. Yeah. And then share wing. Ditria said, by a partner, I don't know why this so me. That's what they hear me what cheap. It's a me. Me, ever. At the end, that you ever pound and tomorrow. Now I need to say
no I madam ma bebe to anana no adwuma so fie so na ni dan ho pe ahia yo nti na me pa dan ho na be sa dan na mase so na fie so atu me no wa yo kamfuma imare nana no nyina bidia o ti ma rasa se so to ase ne ubra ka nyina se ma yekuru ho ehia ye ma kuru mu ahudidie ehia ye ma kuru mu puntu ehia ye ni profo a mo je mo ti kuru ma dalam se ala mo ya ebusa mo si mo ne mo bi no e am pa jam se mo de mo kuru mu tu dalam se ana se dalam se ne sa afeli dalam se fo no ma no ma fo ma kuru e di fie no ni fie sia mo de kuru fo e be bi de ba ene ko de eti ya ma ye kuru mu ni de ehia ye ye ma ye kuru mu abra ehia ye ye mo de fa de ana na de ja ye so ye mo ho bai na eje kase ni entimi ne bi na wo mo be ye ti so be musa pa ya e ba ye no baba a ye ba be ye so ye be ye bi no musa ba be to aso ni a penye na to aso na te ba ma hene unya kija me de wa se be bre se ne wa o ja de wo ye nyina na ba be ka me ho se o ba be pa e dan ho antuma ama me ka se me ni so me ne pe de fu nyina na me ma me ani mi nuanum a bi dia mi nyina se ye ni so abaka ya ho na ye di se ege za dwuma yi me ka sa bebre e fa tutua so de we ka nyina ne se aseda ka se e de ba tweli ampo so ma sa da we aba ba tue ne ye nyina ye hu bi na de me ka dia che de se ma ye kuro hu ehia ye ahunidie ahuhia ye una da mu sa de da fom na ani kwa se ho ne da no afa na o de atwe yi sa na ufi to asna we sa wo de me de ka to asia na o chuma ye o de what was it here now you chat to home na was at the pa every group up tie ma gre hunya ye gre etum pa ya dia me da na no nyas da no nyas do bias na akoma pan na botrenti eni abasobo de bebre na sada no ni pampempim de bre na o de yenhwe no so kakre na yento aso enfan so no standards of your people of Tuasi and other communities under your traditional jurisdiction. Since you ascended the Yim arrest 7 years ago, have had a positive impact on the general situation of the community. You've been a shining example of selfless service, commitment to tradition, and unwavering dedication to the progress of your people. You embody the presence and the true essence of chieftaincy, leadership with humility, authority with compassion, and the strength guided by wisdom. Through your selfless commitment, uplifting the image of the traditional area, you have undertaken a significant infrastructural project, one of which is the Yim Are Avenue, which is about to be commissioned today. As we celebrate this milestone, we recognize your achievement, but also enduring the legacy that you continue to inspire generations yet unborn. We salute your resilience and express our profound gratitude for your leadership and vision. With your permission, Nana, we wish to confer unto you the title, a young man, on this occasion. As a testament of your unshakable dedication to bring development to Tuasi and the entire traditional area. May your reign be long, your wisdom ever flowing, and your impact everlasting. Nana Ayimare Adebiyo, Yadawasi, Ewo Kutu Awo Biaba Tuasi. It's Nana Momo, Nana Manya say, Yamfa Die, Yamfa Mau. afia busua na no mate nkunyane ahema efra chi ni benche ebeka na ato ase hene ho eni asofo bompae e ma otwa ahomam edi bie edan no anno Bramachi,
Oziana sabre twanse kroma no die di na ho adanse no omo kyerɛ sɛ wɔ hene Solomon ya mpuntu wɔde aba twanse no enya asɛm ketewa kwana nyame hyira wakoma panti wode yɛnkɔe na yɛnkɔti mmra pia na twanse hene Flamen gift ya bi sɛ twanse kro yɛ of ba cha ha ya na bi ɛna de fɛfa omo hu wɔ krom di na mo ka ɛde afa oh na no wayɛ adeɛ pa nyame hyira no wayɛ adeɛ ehunu sɛ bi da nyame ayɛ na dom na sɛ wɔde ade fɛfɛ wɔ ya be sit wase kuredo ma yɛ kan ne sɛ nyame hyira no pa ɔnto ne nkwa na mmoma yɛ ne da no ɔmo ato aseman na ato ase so nyɛ krabɛhwɛ yes ransel na wɔka ɛde ahyɛ yɛ oh me say nyame hyira no na nyame hyira no pa yɛda na ase pa de fɛfa wayɛ ama yɛ aseda nko an yɛde ma no yɛda na ase papa wayɛ adeɛ yɛda na ase na ayɛ deɛ ɛyɛ ne gisɛm ɛyɛ ahowaho ayɛ yɛ ka kyerɛ sɛ Nyankopɔn hyira no ɔma no nkwa tene a ɔde wɔ nkyerɛ waboa yɛ deɛ ne nda sɛ saa me ko ɛbɛwu waboa yɛ paa nyame hyira no nyame hyira no wode wɔde flow bibi sɛ bi da bi yɛhunu bi da ɛmaa da tina ayɛ nwanwa abu aso so project yɛda se pa awona pomoko ye ba cho moko yɛda obo ade ase wachina di ne sɛ wa roma dia bless ewa na abuna sɛ wa ene ade fefa akoso wo to aso ni ɛde na wo ka ɛde a kyerɛ na to ase nana de ade a wayɛ de yɛ kase yɛ kan ke bɛka ma ade akye nana yɛ ade wayɛ adeɛ wɔ kwan bebree so bibia kura nya yi sɛ wo yare no akɔ hospital no abodin sɛ itiri tuwa asra me penana nurse fo ne doctor fo no anse adi mirika ko e fa konfanoche na wo kodru osi apana akɔ na office ya wa makro mo bebree nya ahoden ebi nya kidney problem na asofo ama wa mo enti nana dia wayɛ dia di nyame la badana se wade man nkwa anwode wo man nyamfie wo ha ne aduonum wanya metu sala ansa na ba kɔ ne krachi wakɔ wayɛ ade papa suku nimudia bibia no wade kɔ kacha na nasana na ya yɛ ade wo bɛka kyerɛ sɛ na san kɔ da ɔsɛ magye ato menimo bɛyɛ sɛ wo pedwa ama yɛn na baabi obenya dwa no na ɛden ankiasi dwa sɛ kakraka ɛso baabi yenya dwa kana na de mpuntu akɔde ba ha de yɛkura ankia ntimi extension for no me wo mo juwa wo mo pam wo mo sankɛyɛ pa na de wayɛ ade di nyame ɛne na no samanfo nya ata na chi to ase samanfo nya no mo wa ha o wo mo nya fra samanfo nya ba ha mo nya ba ha na no nsia no kwade dia menam okay wo nyina de nimudia ene mpa body tan na achi awurade ma ne nkwa o ma ni nhira ne adom o ma ne nsai ne ma ne fie ko ne yire ye nyina wa ma bia so ya dana se na nhira efremi Kofi Agye a me yeto ase committee member oh okay when you committee member and now they fa asie e wo to ase ko ni ya na wo ka e dia fa yo men kasa bebre kakra bi na meka nana ekasa o bedwom no so utie ya o ka se mfie nso no wadi no kwasem yeso ye committee ne ye adwuma no ye hu pefe se nana
afi bia ma project bi etofom wow enti ebro ya adwene ye ntia se so me no ka se kwa nana project bi size no so ayesa eba enti ye hu de ye nse ne hu de ye nka che nana ide ye sra se tufo nyankopɔ ma ne nkyere na onnom no na da ye su bia nana no be som no o ma ne mrem se ne ye se ye ni so eye fe na edi ye de ama ne se nana beye man Edi amudi ama na to ase. Nana beye man. Ade nti ase ne se wada. Oba ye ne noma epue no. Eso ye ni. Na to ase na ye wunioma bi. Na obedi sunfie nsu ni. Enoma akese a ye hu no. Ye ho adure ye. Ti ne de say din nana beye man. Ama no. Opomboko de. Nyamia dawroma Jesus ya dum nti ye ho ye. Nyamia ase. Awo na de se wada ro. Ba chebde de anti ya English woman. To ase ya. If to ase ya ye man point but ha na metida enyini ye. Oh okay. Na pa so fi ha. Oh okay. Enu nti no ha na mfira anga. Ah yes na okru. Sa na tie. And now the fair fire who to ase kure mu dia na wo kan ya fa. Me de me ka fa ho an say to me pa me gina ho die. I swear for the God. Me hu ne me nka. Wow. Emfa nkyere nana pray abebi o. Nana no adado bi adiama. Me hu se na enepa bi ne ne pa bi e wo ho. Wow. Pa nana me hu something. Me hu something. Wow. Enti nana me nana de na me no ni. Me aka say to me ya fe me English my dear. Oyo obi a ya fe say wa hin Solomon. Okay. Ah Nyankopon amane nyansa. Enti Nyankopon adawroma onkoso a na o mane nyansa emu oduro onkoso a na onhunu onu awurade no emu ehunu obetime dia koso aye enema pa amato ase man mato ase koso atumpon na to ase aye krabehwe e woto ase ha na ye man so ye se Nyankopon twedia mpo na ho oden epede gida ne ekrom on tete na hiem na o mane nidia ebekoso aye kase e wo Jesus Christ nim adoni nti amen Amen. Twansi ene da so dwumadi na akoso ate sei na abo adwene enti ase so ene ne kroma ayetwe nkomo na manya ya ma menom yenu ya ma no do apacha opomboko de Awurade adom nua ba ma ye de nyame ase ahyase komedi ke busa wo mo twa hie mo ye ho amo wadaroma Pepa cho nua ba ma so dua mu ma ye na meda wasin so afa odwumadie Yim Aren. Ye jira opinti ampa. Ye jira ma Twansi atrankonya. Yim Aren atrankonya no. Enti na eho. Ye jira ma eye nana Yim Aren fan club. Yim Aren eye enkonya ni din. Anya nana no edin. But nana no ba ye na ma ye nya akonya. Si antikuo afa Yim Aren fan club. Say ye ba boa ye nana. Nana adwuma bi nya adwuma bi na hesa nana oye in Aren fan club yetimi ya adwuma bia de boa ye nana nana ni nyansa ane na adoma Nyankopon de adom no aye na no kwasiara no na nya 7 years in Aren fan club ekoja nana e ma ne koda Nyankopon asi se nyame na si ne hene ya nsi wo hene a ohemfo no ye kwa Nyamina na si ne hene ekoja no mane de Nyankopon aseda ekokoma no fefefe e wo Roman Catholic e wo to ase na wasi dwumadi fefefe sei na wasi obia no wahia atrankonya bebre ni ahemfo bebre na chese Aren fan club esese yanto so ye baboa no na dwumadi ni nyina akọ pepepe na de meka che nana ama obi bia bete ne nka ese nana Awurade Nyankopon onhyira no amen onhyira no na onhyira ne biem mesra enkwatenten ahoden nyansa moroso se bibi kire nana adwen a omusa nipa onfa musa Awurade Nyankopon se nana ebi Awurade de atumini de na menye Awurade ba ma ne nyansa ani humu ani nimde ne kwan a onfa so emu transe eman no kwa ma Twansi kro na ayefefefe kwa ma atrankonya nyina ho ayefefefe ahemfo edi krofo empo ekuokura na yewo mu no ye nyina me nua ba ma sa wo hwe ye ne yewo koi mu a ya ayefefefe awo yin Aren fan club ye ho ayefe ankasa na na abeboa ya ma ye ho ayefe ye se Awurade Nyankopon se na na ba piri wo wuo anso wo ma ne nchen na na ye ma ba piri wo wuo
enso wo ma ne nkyɛn owo bɛka kyerɛ ne sɛ na adwuma a wɔyɛ no wonwie yɛ enti wonwie ansa na awurade nyankopɔn akasa mpa abɔfo kɛse a ɔmo ntaban soso na ɔmo akura nananom ɛwɔ abra ne braso a ɔfa no ɛde nakɔ pepa kyɛw nso na yɛbɛda wase ɛne wadwuma a wɔwɔ yɛsɛ awurade nyankopɔn sɛ ɔma ma adwuma no emu ntrɛ na adɔfo nyinaa ntɔ yɛ credit ɛne yɛ phones na yɛmfa nhyɛ mo na ma adwuma no nso edin emra meda wase mo kyerɛ sɛ mo yɛ nana Jim Are fankra me patra yɛ ka Jim Are a mo just say yɛnie Jim Are yɛmpa aba oh okay Jim Are yɛgyina hɔ pintin what yam prince dɛtɔ so prince yeah mama tribe Jim Are yɛnie Jim Are yɛmpa aba Jim Are yɛgyina hɔ pintin oh okay mate ayɛ dama sefa ɛsɛ da wase fa abusua etuti nsɛm akroma ne ka me akora na me ho adwere me adwabrem no na etwa go afidie nso no we yɛ animu hwɛ enye dan ketewa o nana moni yo wate na to ase ne papa mabom mu ase ama yami show plant Jim Are abebi adwabrem ekwa de kofuma no ho hwɛ sɛ yesi gina so nya asɛm ketewa ase oni nyina yɛ stores ase oni nyina stores no fra no etire ekopem tire ɛna ɔde asantuma yɛ nso de asiesie hɔ sɛ de a esi etie no na stores nyina ɛbɛboa ma kroma bekyɛ toasefo enya adwuma yɛ ɛsɛ nana wanwe wɔn nko ano ɔdwen kwan a de hye obi wɔ hɔ bi adwadi na opɛ so yɛ a obenya baabi atena na wadi twa sanse enim opɛ dwuma bi ayɛ ana opɛ adwa bi adie na wonya baabi ntena ya na ho na ya na ho den pa na to asen ne se me de hye me kroma metie mu nsɛm ma yɛ de amamo na sabi stores yɛ wɔ ase yɛ bia wɔ hwem wɔ ya wo hwem na odi dwa ho bɛtɔ ho bɛhenhaw enya asɛm ketewa kra nti yɛ kyine wo nyina ahyiae ekowuram etwa de ekoso ho nyina ɛkyerɛ amansa no kre na yɛ bi pa na yɛ bi nti we yɛ animu no afa yabusua yɛnhwɛ nkyɛnkyɛn na yɛmfa nwuram ai ti nkyɛn hɔ nso enya asɛm ketewa wɔ ɛdan ne gyina so pa Jim Are abebi dwabrem ɔnso mo yɛ asonafo ti na wo sɛ kwakwa do bi ɛna ɔda hɔ no ɛkyerɛ wanhyɛ nso de ɛdan ne so pa ti de yɛ ne kakra saa na de akɔbɔ wuram na yɛhwɛ sɛdeɛ ho setie nokore nana yɛ bi air condition bebia befa bia enti o dan no mu a wapom den bibia da na kwem ti dan no aho na etwago no nana to ase hene nana Jim Are abebio idwabrem ti sabre na nipa a ɔbaba bɛhwɛ woni so ade obia ho adwire no obia akora mpɛsɛ obɛfiri hɔ akro ti dan no aho komo no mudi no obia sɛ wedi me hu bi da me hu bi obabia da ti wo hwɛ nkyɛn ho nyina ade kosi ano ho no kwakwa do bi yɛ asonafo sanse to ase akwa asonafo ɛna edie nti o ma hyɛ nso de na ɔm de ayɛ ho nyina yɛhia na fa yewura mu obusua wo de hwɛ a very spacious the background ya na no mutimi atena ase adofo bia betimi atena ase wɔ hɔ na dwabo bi on pɛ so mo bɔ no o ma bɔ nti yewura mu entrance no to the backgrounds one no na yewura no na wura mu a obabia watwe Jim Are abebio dwabrem Jim Are abebio dwabrem ɛna watwetwe de abɔbɔ ho nyina wasiesie ho yie ɛho fɛ ɛho frama kora nso abusua ɛda nso nana moni yo okuroma da ase to anse adehye nyina da wase atwemama nyina da wase asantema ne Ghana ma nyina ɛda wase ti usabri na obi aba ɛbɔbɔ ani so akɔnma ti kɔba se bi adwabo kura na ɛkɔ a ɛfa han itimi hyehyɛ ma mpanyimfo bi tena hɔ na bibia yɛ kama nti wo hwɛ a na kroma no bɛbɔ adem agyewani ti na ma wɔse mfidie ebesi hɔ no Jim Are abebio dwabrem ɛhɔ na etwa konsi ba akomienu baabi abodu bia na ɔde Jim Are abebio dwabrem abɔ hɔ sɛ bia obi hu bia ya obeduru ɛne anidie ne bu ɛsɛ fata sɛ ɔde masa abiaye ya ɔbɔ ade nyankopɔn tom yɛ ama ya betri hɔ no yes the backgrounds the hustle pa ɔde wa hwɛ mfiri na ntina mato me bo ase etwa ne nkakra de twa ɛfa ne ɛfa nyina kyerɛ mansan na obi ahun sɛ de hostie no ɛhɔ so pa dwumadi bia ni hɔ a wopɛsɛ wodi a sɛbi untimi ne wɔ ha wobɛtumi adi ama na bɔ so na akɔhwɛ nkyɛn wɔ afei wɔsiesie hɔ wayɛ ahyɛnsodeɛ bi wɔ hɔ nti asantema franka da hɔ no sɛ wohwɛ ɔpanyin da hɔ yɛ ɔbrani yɛ kyɛ sɛ okura ne tu n'ani abere paa afei ɔpanyin a ɔso ntakrakyɛ afei wɔn nso a ɛhyɛn mmɛn ɛkyerɛ sɛ nɔkorɛ ɔhenepɔn
anaasɛ ɔhene atena ase amammerɛ ne amanneɛ kwan so na ato ase hene ɛna yɛayɛ ne mfonyini ɛde abɔ dan no kyerɛ sɛ nokorɛ ɛwɔ yɛ to ase yɛyɛ yim awerɛ abɛbio nana pia ɔbɛbɔ mu ase papa nyame nhyira wo wakɔma pa ɛne wo dɔ nti nsɛm a wokuro mu a wade hyɛ no koraa ka no ɔma me ho adwiri me mehu bi saa koraa da kyɛ sɛ wei koraa de busua bebree na apɛ sɛ ɔmbɛkasa nanso na berɛ ni afa nti ne yɛtwa so kakra nsɛm a na amanfoɔ ka no nana nyame nhyira wate kyerɛsɛm sɛ deɛ wakyekyere no wɔ asase yi so na wakyekyere no wɔ soro adanse a okuro mu edi fa ho nti nyame nhwɛ so no ɔmfa nkae wɔ na ɔma ho ban nyɛ mfiri musuo ne ɛsɛm ɔma wo ntena akonnwa so nkyɛ ɔma wo nyini nkyɛ paa sɛ matusala sɛnea wade hyɛ no bi ɛka yɛ na busua nti wohwɛ ɛfa nso a abɔ mu ase krɔbea asante kɔtɔkɔ hene dodoɔ biribi yɛwura asante no tumfoɔ sɛ tu ɔtɔ so mmienu ɛna ɔno nso ne mfonyini wayɛ ɛwɔ ha ɛkyerɛ sɛ to ase nyinaa ka asante ma ho yɛyi na yɛwura ɛne kuntum kantan bɔ deɛ ɔte ɔkrawe ɛne brawe ɔmoma so ɔyɛkɔ piesie krɔbea asante kɔtɔkɔ hene tie no so wahyɛ nso deɛ afei asanteman nso wahyɛ nso deɛ aboa yɛgyina mu de ma asanteman ɛyɛ kɔtɔkɔ ɛna no nso ɛda hɔ the porcupine nso da wɔkyerɛ sɛ okumu apem a apem ɛbɛba ne nyinaa yɛ nsiesie yɛwɔ yima redwabere mu abusua ɛgye sɛ hɔ no kɔduru a sɛ yɛde dwumadi a wokɔdi to nkyɛn no wobɛsua amammerɛ ne amanneɛ nti wohwɛ a yɛn papa nom yɛ wɔn nso asi mɛn so ɛkyerɛ sɛ ɔhempɔn kɛse yɛba afei yɛ papa bi asikadwa kofi Mr. Meka, the soul of Asanteman kra ne sunsum ɛda n'akyi a waso asikadwa kofi ɛnti nyinaa yɛ nsiesie no bi a wayɛ ɛwɔ him aredwabere mu na ɛkyerɛ koroyɛ nti afei na ho yɛ paa ne nyinaa nti pani na pɛbrɛ na ɛkɔto ase anso yɛ washroom yakɔ nipa yi yɛbɛdidi yɛbɛnom ɛho bɛhia sɛ adwuma bi ɛbɛyɛ ho yie nti nanom adwen ho baabi abɛfa bi a wɔ yim aredwabere mu ebiara no biara bi wɔ hɔ apɛ sɛ ɔyɛ ho yie a wotumi akɔ no akɔyɛ ho yie asomdwie kwan so conference halls akɛseɛ mmienu mu a ɛna wɔ hɔ na adeɛ saa bɛ yɛ foro soro hɔ yɛfrɛ so nti betumi bo ase sɛ bia wobɛhu biaeɛ no yie na wanka sɛ kwabena deɛ waka na ho ɔhane na aka nsɛm daabi wei ɛyɛ fidi gadochi sɛdeɛ hausa ni bɛka ama wate aseɛ no nti yɛntoa so ɛna yɛfrɛ akoro no kakra yɛfrɛ akɔ yim awerɛ abɛbio dwabere mu na amansan nyinaa ɛhunu sɛdeɛ ɛsi ɛteɛ ɛhɔ nyɛ asɛm ketewa koraa ɔnsɛ yɛfrɛ yɛnyamforo no wie yo afidwa bi kwana mabrɛ nana wayɛ adeɛ toto kyɛ sɛ ɛhɔ so ama dwumadie bi a wodi biara no sɛ wodi ne wase hɔ na bi kora nso pɛ sɛ wodi dwumadie bi ɛwɔ conference halls no a conference halls no yɛ akɛseɛ mmienu conference halls no ɛyɛ akɛseɛ mmienu nti afei ne yɛforo akɔwura soro conference halls na mentwa dan no nkyerɛ mu a dan no yɛ mmienu ɛdi nhwɛne mu na obiara sɛ deɛ sitiɛ na ntɛm paa deɛ woyɛ bia wagyae na waba yim are abɛbio dwabere mu nti conference hall no baako nie ɛno yɛ contemporary hall yes ɛyɛ na to ase ma awerɛ hene ɛde din ato so ɛna nso yɛ abrɛfi hall yɛ ano yɛ miam papa na to ase hene nana ɛna ɛde ne din ato so nti abusua nana yɛ bi paa papa mu ne yɔ nyame nhyira na biribi ankɔ so yie abusua nti conference hall no baako contemporary hall ɛne yɛwerɛ mu no ɛmu so paa washroom so hyɛ inside kama wopɛsɛ wɔyɛ ho yɛ antɛmpa no akɔyɛ ho yie afei air condition ɛkyɛ sɛ mframa ɛbɔ ha no ɛboa ma dwumadie bi a bɛde bi akɔ so yie abusua nti saa dan deɛ na ada no anigye ne ɔdɔn ko a na ato ase hene ɔka nipa nyinaa bɔ mu sɛ bi sɛ wofiri to ase woyɛ hɔ a wobɛtena kuro no mu ɔde ɔdɔ ɛna aka kuro nyinaa bɔ mu nti wohwɛ mfiri no yɛtwa gu a ɛyɛ yɛ nuanom srɛmufoɔ ɛne yɛ nananom asantefoɔ yɛ ɛwɔ to ase no nyinaa ka bɔ mu a wɔn di asa sɛ bi yɛ nuanom srɛmufoɔ amammerɛ ne amane o so yɛapa no masantefo bebree ne yɛma me masantefo nyinaa ka ho bi a ɔmo di asa ne nyinaa kyerɛ ɔhene yi dɔ yɛ ɔde akyerɛ ne kuro ama wokɔ kuro no mu a wohu sɛ wei yɛ santene sɛbi wei yɛ srɛmuni yɛ nyinaa yɛ nipa baako yɛ a yɛboa tana no akyi ama to ase kuro ɛto mpɔ papa na to ase nyame nhyira wo na wɔnka ho na wɔn ahenni ɛnyɛ dwodwo nyame nkɔ so amɔ ho ban ɔnye mfiri mu suo ɛne ɛsɛn nyinaa wɔbɛsi ameda sɛ wɔgye berɛ na wohwɛ mede de kwabena wo so yɛkɔ deɛ yɛde asane kakra bi gya mo kwan subscribe makraw bye bye